ye nuabe Caleb eko Ghana National Security for ho na okotwetwetwa mfoni bi eno na nam so ema officers security officers be say enso etuko ho hu wode kofa no na ne nyina mu no ekoba ne se Caleb de saa mfoni a otwetwa nyina ekoma ni nuaba Joe Biden say ewo ne ho na no na nam so a ye be chi omu mienu ewo mu se ye ja wo mu omanfo akeka nsem bebre nipa bebre. Attention TV sanso ema akwa babiem se o kan ye ho na de ekoso ewo oman Ghana mu ye de eba besom wo munuaba maame da ako a magimedwa na senia da ye no de etweguo ewo oman Ghana mu anampo amanhodro so ye de nyina ebesom ewo Attention TV so na eho behia ese abre nyina no obe subscribe like na share sebeye na obi fufuro nso ebenya enemapa a etwego ewo Attention TV so ahwe ne asema America ho asema na me de besom wo ni nyina efa ye kasa abribia ye ka se ebeye se Ghana ni obeye oman bapa na oman bapa a wobeye ne nyina ene sen ewosa wo hwe se dia esefata oman ne nko a na wobeye ana se bibi kobone na se emmoa oman Ghana na fe anomontuo bia wo wa hoden ebetimi no eno ene wo se wo ye na wo de boa oman Ghana se beye ne nyina ye benya asumdwe ewo oman Ghana mu ensem bebre etimi kwaso nyamran ensem bebre etimi kwaso ewudie ene ne ekekekeka ho anampo Ghana ejapade mpo ebinum etimi sei no ne nyina no eye ohaw ede bre Ghana no ano odin papa ano odin na se yebebo enyama bi ho ban ana se yebehwe se enyama pa nyina beda akwan mu ana bibi kobone a yebesiesie no nyina egina yen a yete oman Ghana emu no eso na eno na enam so a ama ene yenua bema Caleb ono nso eye nsemtwereni ewo City FM any TV ode ensem bi aba abonten a enam so ama apolisifo ensa ekoso nimu na ne nyina mu no mibisa se empenifo etude bi a asem bi si a empenifo ba abonten bekasa so eba ne se bibi ekobone se polisifo krampo eho enewo mu se wo behwe ama pepepeye asumdwe ene ahotoso ebeba empenifo timika se ejina yentimemifo no so eso wo se bibi kobone abomode na boposini amane na ne bone a ewo mu ene sen esensem training obehu se bibi kobone na obepese ebekoyie anase pepepe beba no na odebeba beto abontin se empanimfo a wodi mu ebia na wonhu ye enema boni bebre ekoso osumase enema boni bebre ekoso etimi kotia oman Ghana ene yen a yetimu nyina ebetimi aba se pani a oda sa biaye nanu no anase ohwe ema enema kototen no nani ehunu ye enso na eguso a ekoso a ebetimi di oseye abre oman Ghana enti sensentweni ehu bibi sei na so wode beto abonten se beye na omampani ebehunu anase mpanimfo a wodi ka na wo betimi esiesie ma na yeye ebehu na obeso ano aye no kwan paso no se wo ka wasem se wo behu a bone ben enanka ewo ho enam so ama yenuabema Caleb enye ono nko a eye Miss Joe Biden ono soso eho akofodefode mu na ne nyina ene sen ne nyina ene se eye yenuabema Caleb eko Ghana National Security for ho na okotwetwetwa mfoni bi eno na nam so ema officers security officers beye se enso etuko ho hu wode kofa no na ne nyina mu no ekoba ne se Caleb de saa mfoni a otwetwa nyina ekoma ni nuaba Joe Biden say ewo ne ho na no na nam so a ye be chi omu mienu ewo mu se ye ja wo mu omanfo akeka nsem bebre nipa bebre akasa na mibisa
kromo ha ye we oman Ghana mu ayewo emra eye adwuma bibi bie ni ho e wo Ghana hanom a emra emata ho na aya na mpempi no ye ka asem bi se wunya amane a e na wuhu se emra eye adwuma e wo Ghana an amane ba na wuhu se ediwa e na wuhu se emra eye adwuma na se woni na mu ni de wunhye de hu na se emra wo Ghana na se bibia emra da ho a ene edenti e na abrante Caleb ono de nka pepepe ye nanka wo pe hwe kasa egu honom a epro esei ebinum timi wa aban mu kurampo a eniama nka ye aban de wo se nka ye bo ho ban wotimi fa koti kwan so wonom a wo ye mpanimfo ni binimpo no wotimi fa koti kwan so fa aban ye japade ni nyina ye nsem e wo se ye yipie na hwan ene beka sensentweni anka Ghana manba anka na hwan biom ena wo ho kwan se otimi de ensem bi sa eba abonten ana hwan ena betimi amatemamufo ye hu nneema bi a ekoso efri se sa enyapade Ghana nneema a ehwiriguo esei nipa bi fa koti kwan so adwonbonne kwan so esei no ana wo fa no minu mienu ya tax aye tua ene ye de yesa nneema we nyina tax a wutua tax a mimitua ene ye de yesa nneema we nyina enne tax ni yemiemu ani se yemiemu nanse ye ba ya yetutum yakasa Ghana manfo akasa bia nanso ni nyina mu no se wo bete sumpo a te no wo bete so na se ye beka se ye de abanso enya adwuma ne de eno de ye be ye din na ni nyina mu no yete ase ese sa taxes we ene ye de siesie oman Ghana nenti se de taxes a ye gi wo menu mienu ho ahena wo ahena me wo enso esan se esefata ye se wo manmanti ye tua na ye tua aban so de siesie oman Ghana ebi ni den hospitals ambulance a ye beto ye taxes sika ne ye de ye enyama hudo bebre wo man Ghana mu a taxes sika ene ye de ye ne ye de aje ewie na aba na ye be hwa bo ho ban no eno so akoya asem foforo na ohwe mfoni ye nua kala bitwitwa ye ya hwe cars na hwese de nyama esi kofa na so de we beto abonten a yesi wenya amane na momi bisa 1992 constitution e ka asem bi en wo ka e de afa sa ensem we nyina e ho se wo hwa e da na di pefe ensentweni ebefa asem bi e wo abonten na se ebeboa temamufu a public interest. If it's of public interest, then there's nothing wrong with it. Emre bia enchechire no ese chinchina anche e wo se wo de chopa anase wo pe kwan efiri ana woje entiase bi firi mpanimfo bi ho anase nipa bi ho ansa na waye de obeye a esefata na edi yedie ene kan ko pepepe ye ne asumdwe ebebre oman Ghana enka enya bone. If it's a 1992 constitution, a state, if it is of public interest, and then nanka boni bi enu na mibisa ese adia yenua be makaleb eye no boni be nanka ewo ho enka ni papa mu a ese se adia ko boni wo man Ghana mu bibi ikoso na se enya ye beda nadi dia wahu no ommo ho amane esono se adia ni ho na nipa ne de na adwene na eka esono se ade ni ho na nipa na apese opa asema ni nua eno no emfanti ase enye odokwan so emfa sumdwe ma eno no ye different thing altogether nemom se nipa no wonyina so na eda adi pefe ewo ho na ekoso na nipa na ka ho asem de enkabone bie ni ho every say 1992 constitution ebo na chi dom ewo ho kwan essentially wo be for story anase ye ka say news a so wo ma information. And it's information or vivid information, solid one. I would say, I say, way, and a mako. Ain't no me de babonti, and pennyfua, a was a moshe, Emma a cosso. Obaku for and soon yamini kata. A bet me a ba, I say, and pennyfua, more on my was say, moshe man yamako yenu, moon ye. Nasa moon ya, why and a behunaka. Enye on mine ba ne behuna obi mfini memu ma mehwe ehunu se ni sei e na wasamo ye age se de one wutim enti se timemu ni anase sentwire ni ehuade sei na so de abeto abonten a enka ne bone ene sen na mom ni nyina mu mi enka hu se Ghana e wo se journalist fo
ya ho bambo edi mu papa efi se ya anka hwan ene beka journalist anka hwan ene beka wono ene obekọ fom obewurewure medudu makwakọ bebe ye di bibia hyehyɛ a ensem fata ne enkoboa Ghana man na so wono beka na de sunsanso sei ebeba na hwan biom ene wo ho kwan se obeka na se yanka nso so a ebe den na mpanifo nso so ehu na se mpanifo no so kura enim ene wo ye hwe ha ama nneama akọbọne a ye ka ebetima amwoni aba wo ho so o madwen aba wo ho so se enneama ekọbọne ni nyina mu no ye yetimamufo ni titiru ene mmebu na ewo mu ene ebekọ atia ye so Ghana penimfo anase omampani e de tax ayetua ebeye nneama sei na se ni nyina mu no ye nhweso yie e ma ne mfa emmoa papa emre oman Ghana ene na nchirima eden ene ye pato hwa ma nchirima ede ade pa ene ye pato hwa ama nchirima e wo se etwa yen ne se fata yen penimfo ese wo behwe ama nnima nyina akọpepepe e wo oman Ghana mu ense bebre peja yen ebinum akeka nyom bekeka enso ni nyina no wo ye den kan na wo se ye kan entinka bone bi enim ese yenua bema etimi de saa enfoni eba abonten se ebeboa ama oman Ghana esi jinabia pa anase esi pempenso bi a ede eni gye ahotoso asumdwe ni pepepe ye ebebre oman ene omanfo a wotimu enso enede ne yehu sese asem bi ohwa akokakra na akofa asem abrew enso moye den aka ene ebeka because asem bi eni ho a ye de sekan ene dwudwam ano na ene ye de beka na eno ene nam so ayenua be makaleb aye oman bapa wasum Ghana osumpa okwan we su de memeka ne se wasum Ghana osumpa efise ontena se enhwe emma de ensei e wo oman Ghana mu na ebewie kire no na enchirima eba no eden ene wo ba behwe anase esuahunu ben mfasode ben ene obenya efiri we mu onua ensem wei ena mede besom ewo Attention TV so na dan ne da nyina ne kai se ansa na obeye oman bapa me so meye oman bapa no na etwa fata yen se dia ekoso a enye dia ebeboa ye beka ama Ghana ebefa ntuma pa bi afra no eno nko a ene yebeye koso na Attention TV subscribe like na share send yebeye authentic news a ye de brem abreni nyina no onua bi nso ebenya bi ahwe munua ba ma me da ko a enen so ensam a me de besom mu enie me da se mojibre etwen me ema me ka we nyina no wati na asopam se wo so obeye oman ba mesan so abawa kwan so bi